Abrempon Royal Kente Palace and Services and American for the amount. Canina near Brania Tim Pentenkwa. Obia wobedi hine. Obia wokwa ye Abrempon bi okwa Abrempon ye. Cha chao Kente papa bi edunasa edwin sidwini so ene agudie empemplane ma toma wodro ahoni bodombe wo bag ya yede gi aware donno ayebo na so dem mu nananom kepo a wo mudi wo no nsa wan papa bi enchansi ni nkonwa ye ko haye ne yede ekoye yayefro anase ye wedding ohima wo fa ho a ware da no ama ho aye fe ahosiesie ni nyina wo ye ohina ye siesie oba be waro ba ye be fa wo ye siesie ho amo afa ho seteten na wo de akọ enu nti entwani nhwe ba bia eye yie na wokọ na dress si fom na dwam ne ehu se wo hene ene wo bayi ohima na atie si fom a wo ba dia ene eye owo Abrempon Royal Kente Palace and Services ya wo Santa se runabout wo a eno ena me kan fo ma wo Asantema Ajaboso Ghana Ajaboso ba bia wo bia mesro number na gu screen ene no fa na ne nkita wo Nana wiafe apau ababil sawansan ono ne nua ene na abwanche asadebra na asokore mampo ene sai ono so ye ekwanani ekwasi piasale nana no awene na kutomenemu a oda awene mu na awene pankasa ekwabodi mensem nana wiafe apau ababil sawansan kwabre hima hene yewura so ene ne dom apiem a mo echa yemo makwaba
Abado Sawansa. And then I saw him on point. Answer the block. Why are you calling a question? Piazza, no. A quabody makes some no. What do you want? Come on, sir. What on the Chassa? Musa. What Fatisa? What to Bonoba? What to
ama nyansapo ye hye mo bo aka hire mo se ena de beto form de be piem ewo asokore mampon ehene wone ne hema ena o twede de ana o madadu anan ediemu no ye mamo asunsi ne mamo ni emfra de akwasu nyina da nyansapo ye mamo ehunu ne sabre de nananom apagi omumu empene se ade se na asem asa nonum ne fa agba ne sa nananom apagi omumu na ye aseda ena nananom efa afidikese so edadofo nyina ase nanum twa se ebredu sasante hene otufo se to ababi o asante mewura o mada se yenye nanam dot yi a nyansapo ye mamo ni mfra ye mamo aso ensi ewo ho ebiu nyansapo no ageme so ye sane no badwemba de esremo an se mo like mo share e ma ye se ne be ya nyansapo television e be kwa chiri se de mapagya ye ama ya kwa chiri nyansapo no ageme so ye sane no badwemba Preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu awase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sayin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame